dodoɔ no kasa nana ɛbɛba power nti ɛna mekɔ hɔ anaasɛ wowate ne sɛ ebi a yɛakyɛ kaa ma ne nua no bi a manya bi nti na bi a manya me sɛbe me nua no abɛɛ bi baa na meyɛ m'adwuma nni adwuma bi deɛ obiara ne mesisii meyɛ me hɔ dɛm sɛm titire kaase maako ɛdumienu ɛna metɔɔyɛ ɛnɛ abɛɛ bi aba ɔbɔ ne nyinaa sɛ ɛrewa ɛkyerɛ sɛ biribi ɛɛkɔ so deɛ mabere abom ɛnyɛ adwuma na ne mpɛ menya adwuma no bi a mɛyɛ nanso producer no a ɔyɛ sika bɛfa me no ɔno no ho akyere no na mɛyɛ dɛ makɔ m'anim obiara ka anaafoɔ ka atifiri ka atɔyɛ ka apieyɛ ka sɛ ɛsɛ sɛ ɛnsesanyɛ ba sɛ ɛnsesanyɛ ba deɛ a deɛ dodoɔ nyinaa ka no na ɛsɛ sɛ medi akyire na mmom me turo me sɔkɔ ɛma nana do dafa akufu ado na ɛnyɛ sɔkɔ to kɛkɛ ɛyɛ 50% for nana do dafa akufu ado